Me mama kwaba esaba titi e obi ka titi e obi chire dwumadie so ba twene bo anana ba ma bedi de titi obi ka o titi e obi chire asem ba na chire wadwen eye bebuo na akasa ko amamre ene amane ensunsun bi da ntamu amamre eye den amane eye den bakom me mvo me ni o titi e obi ka titi e obi chire ye dra manfo so aye ka ya anom twantwan ko hini wodi amono ba twene bo anana ba ma bedi de ka bo ba ma bedini enenso masani modi ahia bi makase eneme wo emfinfin mantem eye pote amamre ene amane ena mene nanom atwetwem komo na me de ebo ba ku ebekum no ma mienu se mekum abromo se mekum apatupro ejina abo na ho den so basanya wo himpon bi sa ni bedi nkomo ahu na amamre ne amane edenti eno ba kurum ha na ofi ena anya ha na ofi enkoba bia ye basisia Autosua menu bomu abasa mankrado piao mankrado enanu meta metepa o ese ko mankrado ho enne o se bi hu mankrado ase hwan ne mankrado yo mankrado yo hini bia ye wo adikro gokro ono na osukro niti mankrado na esukro na nan na wo mudi bom ye de hwe kro no puntu ye de bu man no yo enti se odi kro ni ho a se bibi ba na odi kro mankrado na hwe kro ni so potoka se me friend regent yo regent or regent kro so se odi kro ni ho a enti wo mu mienu na eka bom ne wo mu ahemfo ehwe kro no so enti odi kro ni ho a mankrado na wo mankrado eni e ba pusanunum ni atene kankan na what mankrado asi o nana woni mankrado ewo gomu abasa eda winiba ni soadro ntem ese okrade e wudam finfini kura wa wonye kachiri wa wonye PC wo ya dantemo yo nana enem hu wo poten ha eden ne roba poten yo we mafa akwanje we so mechia abasam panifo piawo enkan mabusua pani ode abusua mankrado no motu abusua pani kwabra kwansan nana kwabra nsan nana kwasi mota oye nana kwasi sechi wo mu nyina wo mu ye mabusua panifo nana ansan de medical mpo abonidi ena abusua mpanifu bebre abusua pani kofi tete abusua pani kwasi adu mia me ba ahema nana obo akoma ana se nana yo obo otosu nnum ebu ama oye nana ebu ama mia mankrado me ba ahema nana ebu ama otosu nnum ogomu aba me chia wo mu nyina piao nana chia abusua achia empanyimfo a sabia nya no sabia buru mpanyinse ba akofo ensa entimi enkatanya nkofo ani to no mu nyina na echichiri kuro that's bre e type potin do ba potin ha yo me da sipi me ye baba yin wo kuro mu ha ye me papa fi kuro mu ha ye wo me ha etete me ha eko school ha wow ha na me de share ma kwantu ase yo na me papa su ofri asua abusua wo mu na edi ade tofohi wo kromo na na tofohi na sisi a wo na nikasa me papa no meja no o papa ene na tofohi na wo kroyim na utimi odo ani me papa free mu no wo mu na edi ade wa kasa odi ade o papa di ade o na nanum di ade wow enti tofohi no ye meja no wo mu na wo mi ansa mi bedi ade wo gomu abasa ti se ni aye gomu amambrete no wudi ade wo ma mi fie enti mani free mi hu se mi fi gomu abasa na be kire mi kodi ade na onimpa e wo me ani tufu hin abusia se ni wa wudi afibia me ba yo nana ye da si bebre enkomo kakra ye no twetwe e wo titi obi kan titi obi kire dwumadie so kasa bi e wo wiase a enema na ye ba na kire adwen bebrebe
esi we die ye na brempo yi ebi kura timi ka se wanya we nipa no we ho abrempo yi ka bo ye den na abrempo yi no betimi abone to fa kakra bi e de ama me no ama me nchiri mu bi me da ase abrempo yi no ye eye bi a onipa na ye na yi no ya abrempo mu ye na ya soronko dem ye ne te se sebe obia keke onam se oyo abrempo no we di ade a che we akondwa so nipa no na ye mfam toto kafra abrante kwa ho anase na na bi po ne ye na ya abrempo ye no eye ne ye pagya no nombe bi bebre ne ye ka bo bi ye de ase bo benchade mi musa asem sabi etimi hu nananum bi esi wu nanan okwa etimi de to empam enam yensa ebitimi di eboro ebi no bakona yasisi bi no mu de niam tuntuntuntum ya ye wo mu atwa mu ahia ebitimi de bode ahaban ya chechire wo mu no omo wen nanana okwa akura no ebi so yasi yade ne ekọ akwakosie no na yade ne ekọ akura yisu obi ada bi wokura mantam wo etimi dum nkani nyina na eno na ma ne danso na bibi fufuru bi ewusa wo eno na ma ne danso bibi fufuru bi ni baby ya na ebi num pase enana we yoye brempo na wo bekọ ekura na okọ sebe aye baby a yade ne kwa emukodi akọje na huni enti no baby a yade ne kọ no inye ni na ne ma amanfo na me nkyere sebe ye baye bibi a ye mu de kegu anase enti sakra na esese ye ma shompu be yesi na na ekwa bi yade nba hye baby abaye na asa yes wo ya ye enti se ekura so ampa koko ahaban wo ho koko nwia wo body ahaban body nwia na adi na wo kyese okwa ekura ampa na okwa ekura so a ye bebo na esuo no kafra enu no kafra eni eyiye yesi ye kobo na na esuo ba kwa ekura sabi ye de na kwehye onisini bisa na wa asa yare fine wa ate aponti ye de na ba abebo na esu enu ne da sabi ye de ne akosie kura inti se kekura ese ye biribi e ma eche se okwa ekura ampa ana me de nokure ni de me hu ni se eya na agudie na mudi si wo mu ana se mudi agudie ni sie wo mudi omu edampamu amode omamu fama no ya na mudi si wo mu na mu mpesi ebe hu akoyi ena se kire madwe ene se ni dibirinti ye ma no mani na ande disa ye wo no me bi ho de beko ebi so ho onfanko efi se ebusuan no nketwa bo akiri mrante fune mbaba na amma yabachi wo mu esi nanada wo mu nyina wo akiri nti ensese gudi bi wo fewa yema kwa me wode ni nyina ko okwe yabachi ni pafofo yabeso na apakam yedina abokro no mu apro na ade esese ye hihye no ti se de okọ no pepepe na sa no me nyina yede mane kwa na no me bi ya atompan nti yede ba hihye no mu wahu se yes odi hye pa brempo no wada ho nso edu biribi na obekwa ye ni nyina na yede ba ma no ye wo bi wo ha yede ma no nso ye ni nyina na yede ba ma no na masa mabusa bi yo ndase wo wa etimi bi o wo se dawuro ana ye huhu si we de musu we atofuwo we ye de bafie yeye obokomboko ne nipa na bi wo ha oto no kon wo hye ne kon ahoma ene wuye eni kwan so de se ne bi ewu se ewu no enye bi wo so a kan kwanhia ese esan na na susu ye be ne dem atofuwo ebi ye sabe asa openfo woko nkoto yeso na abansa so nipa eya atofuwo onya aka akwanhia wa ankasa kura eya atofuwo ti se akomfo hye ono ana hye no akomfo ahoma na ade eya atofuwo ana ni musa asemu ha de o hye no akomfo no ono ya na mo pese de beba fie kura na de okọ ti se wo ba penfo a wafiri mu no ono de
eya nso mo makwan me de ba fi yam fa mefi amande kwanso yam fa mefi ya de dan kwantia yo na de wonya kan kwanhia no so e de onya ka kwanhia no sonko kakra wo o kwan be so kwanya sonko kakra wo se ka kwanhia no eye ade bia ya ntena ho petu kura kinkren na eba sa ofa ebuye na apemfo de no ye tena ho ye gina wo ofiri nsa nti eno eye ewu bi a ye fa mbefie kura ya wa ofa mu na ade obi wo ho pa wono a na ehye no ho ekofa eduro bi ana fi eduro no kan ye se mpanifo amra ye fa no hospital na ebi kura ye fa no hospital wo ye hwe bi sa na wa fe mu ebi ko no a na fe biribi odi ye biribi na eba sa ana atisa akonfo no wono a na etena hodwene ya se mewu atisa enye kura ye ngije ne so kura ye fa no ba nje na yipon na ye ofe ma wo so akwa yebi debi eye fi kura ntine ye mfa wo be fi eye bone mankrado nana mura dina me detoto abodino sa mankrado yesi ni duru ba bi etimi ye komankrado ho wo so ahwe abakosi mu ase on komankrado ho na ye madwem bebrebe nana yesi we eye sign obekum no ye te se opemfo ka ne board eye sign wo wuya ya tibi wo kweti de ne ko hye mo kire ni abe ne yi sense ono de wankwa wo so ene odi free mu na ye ka na se dan bi ne bubo no na se bibi ne be ye odi free mu nti no ono de makwan mi e de ba fi ana ani e se eye san wan shada no ye ti se obi okwohye no ha konfo otena adwene ya no se e bia bibi e ba no so na ye ya no me bi sa mra makwan ono na e hye de bo ni tirimu po na yes ono wa ye ne mra wa hi na esan ye wondwe hu nda wonde hu se bibi sa ba betu apetu mu a kitikra ni mu na ade no betu ti se den bi buku no ti se ka bi accident na ade nti eno eye san wondwe hu enya de wona adun ti se obi a wo se yefuni de me kofa duro na me yefi ho na bibi sa ba ono wodwe hu aye bone so wo se meye nti nana na mantu an yenu eye agudi anase ntokwa na ba ko twitwa ba ku na wo firi mu no eye se de ba fi enye me makwan kra me mfa me vinti na enye efi se ye makwan ye de be fi ye de dan ye na yi a emrante wa na aba wo mo ba hwe so ayibi wo mo ba de ba ya adusua ayibi wo mo mfa ya afutuo efi se onim se o we se me yesa da no kwese ana akwadwo de e ba nsa ye de dan ye yie fan nti me so me ye bia sa na ye ba ni ye makwan me ye gwa yi ye makwan kura aso de fa mo fi na wo su nya kwan yisu kura na o che so won sa hwe ho ye bi ye makwan me dusu mpunsu kura na yesa na ebre na ekode na nso bi musa abusua no ya na mankrado mu wo tuo bi a mutwa ma wo mu se wafum odihye na yesi mu fa snap bi mra e me pata nkunya na musu bi ho ayebi no bibi sa ho se ebesa akoye fi amakuru no bibi na se wokodi wa bro plus akofa kaisa bra busua na sa da ba busua na wasa so de ndome aba kuru no so enye se mo betwetwe asekai ma ba ku be kunya kosa enye kura na medasi yankomo a etoso yensa ebe kasakwa esosuye dantemu esosuye dantem na esosuye da ebe ne kasakwa ntemu ne de kasakwa no akwesti se nimpe mienu na enye kaskasa kakra na wo pani no wo bae no wo pese wo twa saade nso na sa ntokwa enkoso bi we ukom wo mo ye nuano wo mo ye nuano pa na adamfo pa nti wo ba kakase bi a wo mpese wo bebu we yifo na wo bebu we yifo mo bi atirimu ayede o se papa be se okan
so kan won say no na mi gina so a wo ye de ya me ne okun papa no anya ne sa obeka kase bia bedudu mu mi na ene kasa kwano wo mbu yi fo anana mbu yi bi sese wo ne amankra do wo kuri yeah me ni mi nuanu manya akasa ene wa be pie so ekwan be nso na abafa akakasa kwa me meti ase ya metwa so makase kwasi hwe wutwa utakra matoturia wonwi nan bia jai kura won so sara oni me pe atese aye wunua ti se me kunu se me meachi no oboka ye den a ebi beka me nti maka kase bia ebetutu mu miedu nyina se na ni titu se wutwa utakra matoturia wonwi nan bia wo ye maka befia mfa so bia ne ekokokoko a ebi beka ekokokoko a ebesa ebi beka nti ja mu ja sa kaskasa oyo wunua pa nti kasa kwa meka no ma mu mienu na nana ye ba mani mu a e wo bra mote mo ba maso sabi e wo nseni mu a utimi kase ebre bi mase mo de ba ha e ma bi buube na mi se be no wa anti ase enne me be kira wo be nase na bibi sa wo ho utimi ka be e den ne be kasa be ne ye frɛ ne be ebe ya de bia etwa nsem bebre si etwa ebo nsem bebre tofa so what ebo nsem bebre tofa ama woti ase entem chense wo be kasa kyere kasa be koso wo de bebu kakra bi e de short no ma so e de twitwa nsem bebre so na me pese asem ni yeti amame me di masase enho asem ba betu ni ipa me ne na twa asase ho manso yi da bia ye frɛ me nye ma dwen se me gyae ama mafa ono nso nye na dwen se obi gyae ama me so mafa e bebe na obebu a ye mi oni ba kwa kwete na fi adwene ho hu se wosi etwa asem so biti se kafra asase enye kete ene ya abobo akọ nti wo kaka asase ne da ho momfa abotre na momfenka meyie ntoye na nan kra mebo ameyaka enye kete na ye adibi aye de se botom se o sempre ya nhwe ya nkan se papa e okoyo de asase iko o the best obede aja kwa na mo bi ya hwe ya kan abodensam ama mu mienu na nti ye betumi abisa abe no tete e obi ka tete e obi kire man kra do abube na ne kasa waka no e me de wo tiri asase enye kete se okasa asem wetia wa wo ya badwemba wo se wo hu ba bi a wo kako una nanom aba be so ho agya hokọ wo papa bi na wudi ma wo omumpo o mantimi amfa asase no Yesu Kristo kura ba asase isu no agya asase no hokọ akote na agya ne nsa nifa so a wo tweye kyesa asase no wo wura timi no mie no twene tenten tere sa die nia ye timi mo bomfa nto yadaka no kure nyame yanimu ni tete e wo bika tete e wo bichire you drama enforce a e kai ya mede nana kwaku krajman otosumienu man krado gomu abaso aha ye mejefi na maba ha wo mudi afasha maba etimi gina tete wo bika dumedie so media tumrante ne maba wa mu abase munya abotre wo mu abrabo no sese wo tunu mirika dodo montu mobu ase boko abo boso ankete o se me de bebre medu nti montu mobu ase wonfa abotre wo hwe na woni unu apapiri bibi ho na nanom wo ho monfa matu yanim ye behwe kwampa so ayefa so a ye beduduma bibia ye kama ema asomdwe wo kromu a odi mpuntoba onfa basabasama nti mafutu ane se obia bilbi kra na ato a fa abotre na abotre ewie nkunimdi ama nkunimdi so ba o mekronu etum mpon de ameka akere wo mo fa abotre embo wo mo bra me ahihye so ade ayewo de wo Paco, me vou